Brasa so say a sika review jumadi if you Kof TV Ghana at the bre adofo mamwa chichi mamwa benche baby bia wa oti enka ene so ya sanso abetena si biem ade jumasi eba besomo efam Kwame Mario sanso champion chama wa ase waje na adwa obedi animu na wacheche ensem ba kumenu ayekọ na adofo so TV a wetimi ade wadwenche ade ato comment box ono ade amaye sabepepe na etie so subscribe to Kof TV Ghana bomodi an subscribe na enyoma kese pa ene ede ba abesumo efa project awodo ne noma ekoso o my Ghana mu de aha ane ede bro ema wonso unu de ekoso o bia bibia even se wo Kumasi ase na wo Central Market ase adum ene ne twa so no ede we bro ema ye ni da ho ana afin so ye ahotoso abanye yasanso abaha biem baha enei so sanso bi pim o Central Market ediwura adum ene ne twa so a ede ensem ena ebubo firi ho ode be maye na adofo so atimi ede o madwenche ede aba. Yes, Kwame, me da ase. So be piem wo eye Central Market phase 2 honom na na me anu nokure ni eye project no ekononim yie pa na ene ye behwe eho how a enomasi akwakoduru ene eda mpanimfo ede egu akwa mu se ombetimi ate omonsa ede afiri ho na yewie a eye ne surroundings no eye around Central Market ho eye kejetia ho roundabout no so baby a eye opim so statue ni si no eye pavement no so dwade se de si koso ho ene eye blue light for no so omomanta baby eja to mu no ye behwe eye sa around ho nyina no na ye di nkomo nti se obi nso hwe ye na se ohun bibia ono so betime de the comment section eda fa comment section on the aba yeah Kwame so wo hwe yenko straight to Central Market project ne so wo hwe Central Market yeah eda screen no so sesi ya metimi aka se dwumade konanim yi pa wo hwe first na ye ba utimu se skeleton na esi honom no eso no kra no na ya boso ba na omumboso enye no finishing no sei ema uhu a utimu sampa ya wie wo hwe extension na ma bob app ni nyina no wo na de ne soro nya ya boho nyina so na inside ne nso wo hwe inside ne nso a o ma ye yemu adwuma nyina kama ye nyina enim na anu ye ni ye president mpese mesan bob voice no biem because menim say mo tie a mpese metwetwa maso enti no meka monim de America nyina ne say oye ne obo na probo ne Thanksgiving tour no ne Thanksgiving tour no obepie mu ewo oye Ashanti region na obae no one ne mpanimfo ene ba ha meka ne mpanimfo de region ya show monsa a ono omubu oman ebi eba ha regional minister Dr. Frank Amakohene na odimu tintimai ana KMA boss no no so eka ho honorable Zuba ana mekai NDC omo national chairman Asidun Kechia ono so ho General Mosquito se ona ye board chair port Ghana Ports and Harbour Authority on board chairman ewo ho ene interior minister no so edi akire bi
in fact mpanimfo akuku dam bebree ɛka ho ɛbaa ɛma ɔmo bɛhwɛɛ ɛma yɛhu sɛ dwumadie no pɛ ne contractor no ɛde to dwa no kyerɛ sɛ ɔmo kɔ ɔmo anim bebree a ɛnkyɛ ɔmo bɛwie na ɔmanpanyin ɛhyɛ bɔ bi sɛ ɔbɛkɔ asamba early next year na ɔbɛba no ɔmo bɛ commission saa project wei now yɛwura ɛyɛ August mu anisa na afe wei metumi aka sɛ ɛyɛ afe bi a ɛkɔ speed paa me ankasa metena ase na mebɔ kɔntene kae sɛ July nso aba na wie a adwene ho a mente aseɛ wohwɛ speed a 2025 ɛkɔ na ano ɔhye ɛkyerɛ sɛ ɛnoma bebree ɔnom a waka akyerɛ ho sɛ ɔbɛyɛ na wanka ntini a wanhwɛ yi a ɛbɛgye ho nsɛm ɛno nti ana ɛyɛ ɔmampanyini bɔhyɛ a wahyehyɛ nyinaa no wama n'ani ankɔ ho na ɔyɛ ne sɛ mmerɛ wɔ hɔ nti wode agu so na ɔkɔ anwan na ɔhyehyɛ bɔkɔ a ɔbɛte n'ani no na mmerɛ no aduru na yɛdeɛ ɛyɛ central market yi deɛ yɛnim sɛ hwebe December January deɛ na mpanimfoɔ awie biribiara dwadifoɔ bɛtumi aba mu aba abɛdi emu dwuma nti no ɛyɛ project no yɛn abandon no yɛnyaayɛ ɔmo gu so a ɔmo yɛ mu adwuma ɛno ne adeɛ a m'ani agye wɔ ho ɛno ne adeɛ a mewɔ mu awerɛhyɛ mu sɛ biribiara ɛbɛyɛ din yɛka sɛ ɛkyɛ deɛ a akyɛ paa project no akyɛ na mmom akyɛ no a ɔmo nyaa ho adwuma yɛ ne deɛ still a no mowɔ anidasoɔ da bia meka sɛ ɔba ɛyɛ site bi sei na abɛto sɛ workers wɔ hɔ a ayɛ na ɛhyɛ nkran ɔba na ho sɛ workers ni hɔ saa na woyam ɛhyehyɛw na project yi deɛ baabi adu no ɛyɛ yɛn nyinaa anim sɛ ɛyɛ ɔmampanyin na Dankwa Akufo-Addo Kwame ɔna ɛhyɛ aseɛ na anaboa no mmɔden biara sɛ anka 4 years obetumi akɔmplete wɔ ntumi anwie ana nana agya hɔnom ɛkɔ ɔmampanyin nso baayɛ wamɛyɛ yaborɔ ogusu a dwumadie no ɔhwɛ sɛ biribiara ɛbɛda din ɛno ana me nso ɛyɛ me chairman me nso mete ɛyɛ mfonyini anaasɛ ɛyɛ platform kɛseɛ so sɛ yakɔ akɔhwɛ sɛ de dwumadie no sɛteɛ na biribiara ɛkɔ so sɛ deɛ yɛhwehwɛ no na problem baako a da biara market wei ɛde ba no ɛno nie ne kyɛ no ɛyɛ haw me no ka sɛ tension ɛwɔ ho nyinaa yɛ ne kyɛ no because nipa ɛwɔ so ɔmo nya mu kwan no dɔɔso kyɛn available spaces ɛwɔ no obiara nso mpɛ sɛ yɛbɛbobɔ nkyɛnkyɛn ɛne ɔmfa table mesi wɔn asɛm bi abiem te sɛ deɛ to phase 1 ɔmo ɔmo anya mu no yɛmo ɔmo de tables ne containers ketenkete bi ahyɛ mu ɔmo wei mo ne mpɛ ne saa nti ɛde tension kɛseɛ ɛde aba ha paa na me deɛ menim sɛ ɛyɛ Honorable Kinzuba ɔno tama na ɔwɔ opposition no koraa no na nsɛm a ɔkɔtena radio station so ka emu titiri no ɛfa saa market wei ho nti ɔno yɛ obi a ofeeli wɔ market wei ho a medi ne ho yaw paa na ɛbaa sɛ ɔmampanyin baayɛ a ɔno nso enya akonya ɛde nsɛm to dwa no ɔkasa fa ho nti yɛde ani edi akyire me deɛ da bia meka sɛ ɔmampanyin no mu kasa deɛ megye di me na ada o megye di paa because vima papa ne de kasa nansɛn no ano ɔhye ma me na o disappoint me a ɛbɛhye me yie paa ti Kwame Central Market ne deɛ but mama ɔremfi sɛ ɔyɛ politician politician deɛ ɔyɛ but ɔyɛ politician with experience ana experience na wɔnya ne sɛ waba bi da ana onim ne ɔkeka no ɛso nsusu so betumi de abrɛ no sɛ wɔntumi anya for the party ana Kwame yɛka no koraa at this moment ɛnyɛ time a yɛyɛ bibi a moka no propaganda no ɛnyɛ adwuma biem ube twa ntoro ato obi so na wadɛfɛdɛfɛ asɛm no na wayɛ ama asɛm na yɛ biribi a asɛ deɛ
ɛyɛ nɔkorɛ abra wo ni pefe sɛ ɛnyɛ nɔkorɛ. Oh, come on. Say saa mmerɛ no yɛtwam. Saa mmerɛ no Okay. ɛtwam. Me there, I still have this mindset about politicians. Now defending them is a problem, mommy, because at the end of the day, I'm be disappointed you big time. The party members about they feel okay. Till now, no, me the show working and then as you go, no, I'm pre alongside. We are stagger, near kind of stagnant, no one now. Fine, normal improve, normal cost said your kind, no. We share central market, a slow no now. Said on my fees one, no, or my the same thing of fees two, no swa, and normal improve. Sa na do hono ye, but when we, but we are not film dear, or ye touches kakra, but when to me, and to me no me gide me say, Bibia no John Dramani mama will beat my baby. I just will win my beckham. This is me no more con boot for boot. Ye na menka wanya baby adwene maka ho asem tine roofing no ma beye ho adwuma aye touches bia eno na meka so ma ba be o ma ya de me kan no say me no mu dili say the politicians no o man kasa suban tie because obeka asem ne de no ni mi se o kan wie no okwa a ye nchi no kasa nso ye ntu aka ye mfa ne bo hye mfa ne nkokot kanya sanka mampanyi bibre the past and the present ka yɛde ɔmo nyinaa akɔ court ebi kura nka John Dramani Mahama nka abamu na anya ne dama na aba second one if nsɛm a ɔmo de ɔmo ano ka yɛ charge ɔmo on that na yɛde ɔmo fa process bi mu sɛ deɛ prophet bi etime ka ɛyɛ obi ho asɛm ne yɛsɛ wakɔ so fear and panic ne aba abɛkye no ne yɛ ne se te sɛ deɛ DY Donko Shatawale keka no kakra hɔ na police fo akɔ pick no because of the ɔkɔ so ɛyɛ fear and panic Jesus amofe oka Shatawale ho asɛm antama na yɛkɔkye no sɛ nka bibi saa hɔ de a nka ma politicians ɛnkasa saa so me John Dramani Mahama ne second term ɛyɛ president ɔte so yi sɛ obi ka sɛ me wɔ ne mu gidi a me de 50-50 me gidi for ɔno no 50-50 nti no me hwɛ di obey no na maka onyanye ya nya false hope na wa mema me broken heart esan say obetimi agya wakọ wa abra wanyu anado ankasa project bebre o hyehye bo agenda 111 ne ade nyina ono amu kura no de eye ne ba na amu antimi anhwe ne ba no na de o hye bo say wagya oba wokọ wantimi anhwe no mehwe na ma ho de owo akura no ehye bo so obehwe akura no wanhwe no na ọkọ na wa wo hyebo wo de obo hye no kra de me de mani betete wo na mahwe eno ne nche se ontimi nye but me hwe ne se omoye no na me ka enwa asem champion sa na me de me hu. Okay. I think say yɛmfa ne saa na yɛnhwɛ ne ebesi. Yɛmfa ne sɛ ɛyɛ movie na yɛhwɛ. Yɛnhwɛ how a killer behula show. Na yɛhu how a ɛnoma betimi asi akɔ. All right. Nti we ne deɛ metimi aka sɛ yɛn nyinaa yɛnim ho update. Nti ɛnyɛ kasa bebree. Sɛ yɛbaeɛ na yɛnte ho hwee obiara de biribi esiesie ne yɛyɛ a ɛno na yɛwɔ problem. But this time around no metimi aka sɛ information yɛ readily available paa. Sometimes opɛ wankasa wo no bi a wonya but o ma no mankasa de bia be wom o ma no mankasa de bia be wom and I think sɛ ɛboa ma yɛnya ɛyɛ information kakra ɛwɔ no ma ɛkɔ so ɛwɔ ɛyɛ ahase na yɛnhwɛ ɛyɛ video ya etwa gu yi me pɛ me comment on this runabout ɛyɛ opem so runabout yi na me anim no kure ni kwame the way I keep runabout we as film o hwɛ sɛ the runabout ne pa na ho ne die city a awerɛ hɔ
se abrebia obehu na ya ba be clean ase oh eni jina na ya san ba be ha se poto obehu oh na ya se eye ekuo bi aba abedodo ho o ma ba be prapra ho o ma ba be siesie ho oh hu de be ye me no ka se yo be sa be ko honom na bola se dusi ya se ho nyina odofo hwɛ runabout no inside yi ebe sɛ yɛhwɛ no so ade kakra ewie na maka ho asɛm ketewa bi ha o de yɛnhwɛ no yie paa ewie a good ma yɛmmɔ no ha ya kwame runabout yi ɛyɛ runabout a ɛyɛ Asantemera ne statue esi so na meda bia meka sɛ yɛse yɛbɛyɛ no makora ne ayɛ no ɛyɛ eniamo nsɛm kora na enya bia a ɛwɔ sɛ yɛde anidie ɛkɔ hɔ no sɛ wohwɛ runabout a yɛ runabout bebree ɛwɔ Kumasi anasa Ashanti region ha sei na mmienu a na menim sɛ Asantemera statue wɔ so paa a na yɛn nyinaa yɛnim a yɛnni ho agorɔ ɛyɛ airport runabout ana wei na swam runabout koraa na bi wɔ hɔ but ɛno deɛ metumi aka sɛ dwumadie no nti no ɔma ho no nti ɛno koraa deɛ ɛnyɛ issue sisi ba wei mmienu aka na yɛbɔ ho ban no ɛno nti na abɛhwɛ a abrɛ bia na airport runabout na yɛakɔ prapra hɔ na yɛapenti ɛyɛ runabout no so na yɛsiesie hɔ ebi koraa bɛkɔ no maforo statue na ɔmo horo ɔmo dware no kama ne nyinaa yɛ to wɔ sɛ yɛbɛhwɛ ne yɛkeep ne neat oduru ɛyɛ manhyia hɔ no ma runabout baako hyɛ hɔ ɛno nso ɛyɛ yɛnana ɛyɛ Asantehema very good ɔno ana ɛno nso ɔwɔ hɔnom ɛhɔ nso ɛnyɛ asɛm ketewa ɔkora do magye ho nyinaa kama kyɛ sɛ wonya kwan po no akɔ inside so me I think sɛ saa runabout wei mmerɛ du sɛ wɔ se yɛgye ho na obiara yɛnya access nkɔ inside hɔ because boys no ɔmo atutu amena wɔ hɔ na ɔmo to bɔɔl agu hɔ ana ɛyɛ ɔmo a ɔmo nso pɛ baabi agye ɔmo ahome a ɔmo nya baabi ana no ɔmo tim bɛda ɛkɔ deda inside ɛkɔ tenatena hɔ ɛkɔ ɛyɛ nɔɔma ɛwɔ inside hɔ bebree nti no ɛwɔ sɛ KMA ɛnɛ ne tena yi a ɔmbɔ ho mmɔden na ɔmo tumi ɛgye saa runabout yi ho na yɛ keep inside ne very neat edwadwa flowers ne nɔɔma wɔ mu kama yɛsiesie mu mamu yɛ fɛ na ɔmo betumi akɔ mu akɔyɛ mu adwuma but obiara ntumi nkɔ hɔ nkɔyɛ hɔ fii na yɛ mo obiara ho sɛ even ne na ɛyɛ a ne runabout na ankasa na ya slope no na atwa ho ahyia no yɛbɛtumi ayɛ designs bi koraa wɔ ho yɛbɛtumi adecorate ne kama ama na beautify saa ɔhɔnom no ana yɛnyɛ no hwɛ koraa yɛmpenti ne ɛyɛ yɛ colors yɛ bi green yellow yi ɛne black yi yɛmpenti ne saa na ɛma hɔnom nyinaa ɛnyɛ fɛ because sɛ code bibini deɛ me ho sɛ one restrict na na one limit na obedi nsɛmu no kwame sɛ one ka sɛ me ma nkɔ hɔ na ubie tu hɔ sɛ one ka sɛ ho sɛ ha yɛ ma ha nti me nkɔ hɔ a ɔbɛfa hɔ ana afei so fa so sɛ ɔka kyɛn sɛ ma ne nkɔ hɔ na ɔkɔ hɔ na wakɔ aba no yɛanyɛ ne hwee deɛ a sɛ yɛ ana abi ho no ɔsɛ yɛbɛka sɛ keep Ghana clean and tumura nto abɔnten na keep Ghana clean mmea tumura nto abɔnten metumura to abɔnten so a yɛnyɛ me hwee a biribiara nhyɛ me so keep Ghana clean sɛ wotumura to abɔnten a wobɛdam for 1 month wobɛdam for 2 months
Se yebetu se ball a yesi wo feature a yebe charge you be charge this fine. Se enhihye bi sa wo ho na after enhihye no ye de chiche amanfo a ebema do chinchen bi suru se hwe memfa ball anto ano ne emeji me 200 cedis na menye 200 cedis na me ko save G for 1 month and 2 months a ebete enoma so se enyini nyina mpom fiwo a ebete enoma so genuinely chairman da bia na meka abrofo me hu ne se omonso e bia ye ja wo ma enkombe di ni bi but I don't know for sure say uni man no educate me we sure say abro change ba bia na betuma di nwura ato akofri Ensi. bibi besi Yeah. aha eti na se nipa ni nim se bi di nwura ato ha e betime dia trust you me se everywhere so beti eno ne friend say wahihye bibi na ofiri baabi e ko baabi eti no de all can de no ano no na me di we e chipo ahyem kakra a support to the workan. Okay. Into I think say a very laudable. Ewo saa honom nti ewo say KM fo ebo mo homoden na omotimi eye bibi e de efa ho. Na emoa na honom nyina enye neat na ema asantemai emfa ne ntomapa emfra. Na Kwame, wo hwe eye around nso a hey, ba krom e busy pa o. Yes, They say the the chrome pavement A in this busy. nyina. They say pavement in this baby o. Yeah, Hey, yeah. ahanya The ha na betu chrome omu A yi. busy. Omo san baby. Yeah. And bibi kakra bi na membra ase. Roundabout honum. But the mama famfra hanu nyina na yonko na enye simple. Chama bibia entimi ensesa. Bibia entimi ensesa wa ha. And omofa zoom lion. Bar stop boys. Ba could be about other groups to be so about account mudini ba mebo. Opa info mu nyina meguya. Na omo be prapra ha ndodo ha ensese fin empamo abodamfo. Na esanso ye open say ya obi atim be di no dwuma se de omudi omudwuma ya ano be san efin. Se ya nhihye papa bia. On say Ghana no ana ye nunu ye ho ne yesre. Esan say enye obia ebibi ene abubunua. Nti obi anto akuma ma no. So one mu aboa bi abubunua. Obekọ nwura mu ewie ma edin no. Utwoma betu ko aso bi twadua. Saa aboa no. Wode nano ene tutokuru. Na esan say ono no oni obi a obeto akuma ma no nti. Ode nano ne tutokuru no de ayedan akwa akodem. Keyetia no obi anu a wo hwe. Bese me kire say ye okay me fo. Your nkrofo twa mo kasa o mo nsese fin but obi anu a wo hwe as your creative portfolio e dey amanfo na echi o mo ka without any job done because there was obi hwe say ahanu ye neater and can anti say dey eti na bia no ye too opener obekọ no we ba ka kra enam ho kakra no enya organize o chairman I say battle your way through bibia nya organize ko ka ne ba nipa ehia no ka no obia didi baabi we ko bonkum na woko no wankodi bonkum for ne line so wabedi nifa for ne line no so na afi no wadu baabi so ko bonkum no nti e so for so twa fa mu nyina nim di beko you see bibia ye disorganized na enoma ti say ya wo expect say obehu bibi papa wo me de mi hu ni say ya na tie na say ya na ye kon the traditional way of doing things e wa ha no say sa ni be keep energy ni dia we should forget never have a good statement e wa had that and very bad and said the whole city no
aso obi aye busy obi aso aye shinti obi ancha kehwe ana Ghana ye o se suban wi ye fin ni abepra ye nkura fin to obi entie ni Ghana ye suban ni ye se ye fin askata everywhere na ade chia ya ba bepra sana ye de atete yen ti ba bia obi ti se de be mo ate ase so obi o store bi ano ye ana se obi ye adwuma o ba a bozo odidi farm ka ne bi yo not atofo because o adwene bi se o tena no pa me ba bepra it is a habit na de ekọ ba bia nti ye nama na ye kura fi a ye totwene wa adwene bi se o kye no bi ba bepra enti ye fi ho asem de ho asem kan edin na central market ase me kan asem bi de na ba ni aba be pam o ma prapra ho me ka say we use the same word na amawaka me ka say a match ado about nothing so be ka sa na me kan say we ensisan ye biant mi ma afi and wa zoom office and wa announce the presence. These are the words I'm using me review. They say a match ado about nothing. But wa zoom office so wa announce the presence keke sanity routine. Obi aba beye but they don't have intention say omo keep praising meet omo ma ekwanim ada they don't have that intention and they cannot do because of say mesaka to aso say you phase 2 no so they have a case so mu jinja bontin di edwa they have a case because on betima channel lo masem na fa ma bi as all can ye now the humanity every man as a nipan is not at fault no catch us na mo 18 mu ametowade and I see KDT ama ni apamo ye oma me race course on futuro order me kwa me no messy me dia no to ncha ha no market no wo wonum sin no intino ema hanu gina na me da taman so the nipa sem ewurem se de ka asem okroma na wo be gya nipa na mana ko bu nsa so o case kakra na so me ye ndie nka ya de papa because owie no ekwanim beda ho pavement ne so beda ho na car inya ne to and flow no ewo ho na ho kura be ye nice na so ontimi nkipu sa de no till when omo kwan so we respect your office a day na wo pam ye be ko ye hwe de wo be ye ye kwotena fie 1 day 2 day 3 days na ehun se nye bibi papa bia na they will come back and unim bro mo start sa dey wi ose Ghana ye adwuma na koye Monday to Friday Saturday ni mu ago Sunday kura de hwe nya adwuma so they start coming there on Sunday so pam mo from Monday ni ade na omo ma Sunday omo beba so Sunday no mo ba na hwe nkoso a no ma ba Saturday afina abinya week ni nyina tra dey no because why are there by a match ado about nothing no one announcing the presence keke and they go on ma too much and oma come back in different food said the Bible can so on kwan ba ko na beko but the kwan aduosunsun na beba back anhwa wontimi ntu no so ye besere mpanyimfo say ho ne de say the normal si koso no all driver okura na obetwa obe free on na petrol nyina asa cause a nipa any car and a struggle oh a honum and no more ton ade no pavement ni so ayema nti ekwan ni ba bia car ese park ni sa edge no o mage ho afa nti de auto ade ni gina ba bia car ni twam ta ese car ni twem ma ni to ade wie ansa na car twam car ni twem ma ni gine nsisen wie ansa na car twam tiano de chairman sai juma na me yo be ni de utia car na ye oman Ghana sika obo oman ni kakeke and said them can no nim ye oye so nim ye oya can in the first place kwa come yes dem ko enko ba bia
sana me de na me hunu Ha. Asɛm na kyɛ sɛ Kumasi asɛm ka na yɛ biribi wɔ hɔ. yeah Dwadifoɔ no asɛm ka na yɛ biribi wɔ hɔ no. Wotu ɔmo du ɔmbɛbɛdu. yes Wo mistake a ne aboro nnua ne akum. Now, yɛnhwɛ ayi yɛn nua mmarima yi nso blue light fo yi. Asɛ ɛsɛ koraa de ɔmo de kyiniiɛ nkwa na agye mfimfini hɔ. say the They say also my day. umbrella light. And they say the Oma Maha bibi pa o. Yeah. Ade nso omo ka say am obi ama ho age siesie wie ba ne sen. Na tama make say Hey, I have no problem no. Obi antimi solve o. Unim say dan ye amo ye touches. The share no. But according to building contractors, almost say a bit me kura dwere. But amo ye touches abem. Oh, once Ghana no. Ya asem ni nyina kwaye kasa. But we don't take action. But the meme who from abroad ne say Oma will notice no take action. Sana bruni ye na juma. Say edasi ye bi di juma di si ye di on the ma abrofo na juma no enfa problem ma wo no nso a omo di uni say obeka cho say 3 days time and me dey yes wi after 3 days these are going to be those. So you pass through pain there, but ma yen suffer na yenye. 3 days in this one, you are going to get this, you are going to that, then we move forward. Ebeso no no waye. Na wonso ofa problem for 3 days there. Na ya e come by, o hwiri sika, but wenya wasetena no. But ye de ne ye say, the ba behye ebosa ebosi hunu. Nipa no ontimi metu because of said your car no nim so ontimi nye. Ye problem ni nyina no. Enti se nipa ni take action a ne o car se mo ma no oni hwe ka bi ko oni hwe ye. But say ya ade se woni abere se uye bibia omokra no omoba they will go back because of say almost improvement because wo changes be ba enti no starve kakra cause boss na wo share yen or ye adwuma on say brebi na make say o cost me run about e di rem cost me post office e san ya ko ma kura kusi abusu akruwa complaints ni wo mo tim futuru unde enti o ma edi o progression wo say ye free baby ko baby enti metim futuru mu de but bibi ko so enti me complain ko bi bekas na say adwuma yi wo mo ye enti no kasa wo kasa ya se ni sen ade e bae ana ye hu changes bia ana mfuturo e boy de a na asa ada na mabedwi kwan na monye hwe ni mfuturo boy but see say ukoda na usole a change aba ho Yeah. enti ha ne de chamai me kamechiro she intimi si wa ha tina me say no politicians me matena sia ana ma observe no me bi ana ma hu say I was only omudili good for boot said your mark no ni oma ye no na waka se onyanya ya manipa nya hohim se omuntimi nye so obetima ya obeya no waka and I think say eno no ade ye beko dan say as a massage issue ade ma omo
no man no mutie didim na no ma say. So anything I told them because the media is doing more harm than the good, because preach the bad and the good about the politician, but they rather defend them. Inti nipa no why no say we host today, but o baby o shepa o defend ya o tun futuru gu amanfo ni. Me switch asem no Saturday ye frɛ Lumba manager Roman father ye te asem na nipa o frɛ me bodin bullet e frɛ Roman father say Roman father asem say ani ate about that Lumba ye kwa akoye program ye beka enti nke ye pe confirmation afiri wo nchen na yankoye sɛdeɛ ebi mu oyɛ no ɔse Lumba mu yi That's enti no. yenso yɛkɔtena hɔ ebi na mekan asɛm mekan ebi no so atase sometimes media for no massage asɛm no meanwhile they know the truth na information akɔto community nim akɔto area hɔ akɔto ɔmanim na a create chaos ti ya point no a me ba krum no na me kura ma no ya akoye din because me ni Lumba manager ayede ye show no ya no den se Lumba ti asa manfo nkan ma komanto ebi mo frɛ ye so mo nkan ma komanto mo na ye ni Lumba manager kasa o si BBNC na awuto na ye bo Lumba no ebi no mo bo no enti no omo nkan ma e ma den time no mo tie ye show no omo kwa akoka ne baabi nso enye argument na raise Mo kwa na mo say mo credibility. Nice one. Yes, say credibility. You see, so ye massage no ma okroma dodo. Ma me fa nwura brofo no football nim kakra. Se broni amo football ntina na ye de na egu na omo de na ye nyina ye di akire no. Ghana for pe ball no ye pe Ghana football. Ghana for ye pe ball pa ba ye pe Ghana football. Because abrofo no omo ma bibia beda honom se de esiti a enchia wo. Se broni mpeso no be ya adwuma obeka che say me hwe me team we ya time I come squad no on say eno no e ma wo so ahotoso oda ma so obi ntimi so kogina abonten ka say coach ni e bias no on feel the chairman ade on pe na asama na o kasa obi beka cho say wadi kan abeka say on kan the plans no so ended the conversation and for the dema but rather the good picture of the game the babonti and ma we wa adwin fi say o time dey mo push the others ba ye krom ya say ye bobo no wi a ne de animonyama koma malam kotokofo ba no om de Henk White abo machi omonsa om de Henk White abo omonsa ye say omu wura park omonfa omachi ene wura park enti on kan tira mi say wakobe and I snap say any obi na aka tomorrow in the match now I know say it's not your effort but Bruni so say Ronaldo after training session you know we shooting kwa 700 or jogge for 3 hours or kwa press out for 1 hour or person o kire o say dey say Ronaldo ni ball ba e ni training na ye ne sa ba on ye de ni munyam na mamalam eti chama sana politicians you know pesa me tro say sa na ya chechire ye man no
Sana politician ne de ye. O de adia me yo be ye o he chairman. E pam wo mu nyine. E ma pavement ne so Eka me se da we. susuru. Kan ba be kan se mi na me da wase ama. O ka se ka se susuru na e kan ma no hye nkan be kan. Sa baka se eka hunu. Me de ndie na nye. Nkwasi aka. O de Nyansa sembia you ni. see chairman. Oh. You see. Afa so bia ni so. Afa so bia ni so. Enti wei o pam wo mo. Na do na esi ho. Why nhyehyeye. Se mo say course in futuro ho a. What fix it? Se akwan nya, what fix it? What shamra? Obi begina ho a ya che no. Kwan na beba. Na wo se mame begina ho so ayenya mewe. Wo se mame ma. Ni begina ho so ayenya mewe. E de ntina me ma. Meba. He? Na se na me hwe yi bi o TikTok. Broni bi no de nkura 4. Omo hye room. No asset cameras. Ena adu ye friend the cheese and friend say omo dey round bi bo down no mo to ade bi o minim ne din. Se fe ne fa wom. Ane ni twi no no inya brofo na e ba beka. Enti sa de na bo down no omo to ase omo pe target na akwako wo sa edan no we to aneko no say ade amoyi menye so bi betimi de na chi aye. Omo say we can do no so when you impie na yemeye ti no eya osukọ ne koye na ba akọ pe awura o okọ de na chi ne to ana atofom na watam na de akọhye so wo pie ti we zu rema won say we ba na watim aye to paso otim ye ono so ya na nya na watam na de akọhye so to ba na say you've done well, you've done a great stuff, but this session we are going to do the same thing. Mama ha alone me ne princess ne bae na konya ne si wo. Princess your spirit ba munhu no ba bibibia mo baby obehu aka a kire me ono de akunyi no se mommy enko second round. Princess is here watching enkura no ba kokora no otimi ye as a chiro se bibia mu no emra ne hyehyeye ema nipa ye the right thing. Yeah. Asem we madam pese simti asem ya ye kan but originally no say no kan we say this is fear I dey ahye yimu enti na mkrofo bi ye papa say nyame te soro o hwe ye enti mankrofo bi ye papa amankrofo bi are right people because they want to go to heaven but enka genuinely o say nipa ye papa unya say nyame bi te soro o hwe ansa no ye nipa papa but we ye nipa papa e save you nia. You don't need Exactly. to wait on God. But ye the fear na she mu ne yesu nyame. Enti na yintimi nye atene nefo. But kese komo preach the righteousness is a be a good person. Sabe ya mo beto na nwa mo beto no. Na ema oman mu ni nyina anya amoto. You see. Enti e be na politicians chairman. Omodi ye. Enti na me no through my observation. Me meet magazine me. Ade am yo ade ohun wi as by observation. Me true observation be most politicians when you massage their issue and the more show discussion and the more you do more anymore and how many massage issue na media for because I'm na the mouthpiece eba se lumbawu no se media for ni honoma
Chama, trust you me. And a room on the benanti sa. Yeah. But with the invent of media, you know, on Becca Saya, Bibia to a. No. So media no should educate us. Oh, politician side. But almost no my one. So what school, so any school, no my one, no more massage issue. Tina de bia me kase me a morning show hoster. And come in for NDC ni MPP for me tena me show so that. Because the NDC ni beka MPP ni beka so boa. The MPP ni beka NDC ni so beka so boa nti ye koya na ase ye bai. Instead of say what the back ba betena wo na you as a host no we be bisa thorough questions. Na ninsam na obeka no ma kuruchire ato pipa so. Na dachi bi no oye other way rounder. Ma bossa voice ne dia kire ne back. Say we na wo ka kire ye. Na wakasa bold and confidence say may kasa because of wonu masem and here is the tape. Emmanuel ni pabonini. Oh, ready. So chairman media for ne mwa. My Party followers in some mwa. Mamoto. It's no adding pa champion. My Meraho. I just saw on my team no. A very serious issue. Like joke. A very serious issue. Pa. On my team no. I reho. Because I want na want to talk and maybe ubedi odokono kwa. Okasa nyina megusu na mehwe fom wo. How almost baby congested has say pamo mu nyina free pavement ne so eyi omu nyina free ekwan no ho a omasan begu nyina chesa na o ma biem. Hey! Yeah. Ekwan we na ko Dr. Mensa no ye class nyina sa akwan we. Amisa mra ma chika Clear sa. sunyina. Ekwan we. Ye class nyina. Yeah. Ya san Yeah. ko asan ba be si echi biem. Oh, rade. Hey! Inti ebe ni den pa. Ana bibini is not capable. Enu ni ana. Ampo kwame. Hwe, amenchiro ade bi. Ade ni ni menye. Ye mra ye wo. Kia me de anom ta wo bylaws. Ye bylaws a ye wo kire se. Ade we. Untimi nye. Oya, ye be gina sa amra ne so. Ye de achew. Ye chewa, ye be fine ne. Okay. Ade ne da ho no. Saa de kro na obi ba beye. Ye mfi no. Obi ba beye. Ye betima be henya mbaako ne abegye nnoma nyina ne de kɔ. Esi betwia 200, betwia 300, no akotwia, no asan akɔgye nnoma ne san de ba. Oba ya the same place. The same place. The same place. Afi, ɔde bɛba abegu onom, obi amɛyɛ no hwɛ biem. Obi amɛyɛ no hwɛ biem. Obi amɛyɛ no hwɛ biem. Dentia because yɛkye baako yɛkye mienu no, ɔmo se ɔmo nto aba ɛma ɔmo biem. Ɔmo anu ɔmo ho. Enti akɔka akyerɛ mayor. Mayor nso aka akyerɛ regional minister. Ɔmo ahu sɛ daabi. Ɔmo anhwɛ yi a party ne bɛyɛ unpopular. Enti no, munya ɔmo na de ɔmpɛ bia ɔmo nyɛ. I say near Chechiro man. Kwame. Say near Chechiro man. Nti susu ampa sɛ Kumase, Ashanti region. Ɛyɛ wo fie a wo hwɛ a na wo fie wo kura wo fie n'anim hɔ nom no. Boys bɛtenatena hɔ. Ɛyɛ dededi agoro bi. Disturb o peace. Ɔmo ayɛ fie didi agu ɔbasa ano ma adwo nso adwom na agu ɔno ɔmo kɔ. Abɛma wɔne sɛ wa bɛtena obiara no ɔbɛma police abɛfa nakɔ. Ana wa bɛtwe obiara bɛbo. Na waba wache baako wabo no. Wache mienu wabo no.
almost utri more than we were more apa. And two papa assembly my I am farmer. And went to see okay, and a woman in insim fear in a children. Kwame, Ufia a son bomber bonka, a bomber by say hon. There be and Or in the name self assemblyman. assemblyman. Ain't he? Can you go in? Say, No Omahu say, problem. Obi wo institution ni ma waka kyerɛw sɛ ɛwɔ ɛnyɛ ɔna aba baby bi o saa se ya na ɛyɛ no nti Na yiwani chama remember na bi o ma ntimi nyɛ hyehyɛ. hwee Adam it is asking when I'm sanity. Okay. On say your presidential pardon. ɛwɔ Our hɔ bar with me prisoners so. And him say ba kubi sa him. Prerogative of mercy. Prerogative yeah Asa him bren. mhm Eno no en. And they say any kwan say president here worried. Any kwan say like be trouble no. I will say unya sound mind. Na wo de run on mind. Enti bia betiti ni bia no. O se so unya tumi yi firi ho. Enti no say ne girlfriend bi e wa atiti mu na say e worry na ya chi na tuma otimi yusu saa de no eyi ni firi ho. And ebiasi nansen ya once a presidential pardon de ke ko prison na nipa dodo na ye ja wo no ba we de ba akopɛ na ya bɔ na asem ato egu. Met mama clear example to say bia Kevin Taylor asemi. On the yeah o ya asem. Ebi no. yeah Kevin Taylor say na was anchor them complete Yes, the American ebi no. but say ya pardon no Yes. But once enye eno nya presidential pardon ni bia prerogative ni bia. there be o prerogative no Kwame tie prerogative of mercy no yɛ de ma the head of state And American. ɔno nko a na yɛ de ma no enti no sɛ woka sɛ ɛnyɛ presidential pardon na ɛyi ne nyinaa yɛ the same thing Okay. ɛyɛ borɔfo no na ɔmo asesa nsa no ɛyɛ the same thing Okay. enti no We sɛ obi once da mu on a them. obi da afiase koraa na otimi ma yɛyi no anaasɛ ɔte Yes. ɛyɛ nnadodo a ɛwɔ so ɔda mu no so ɛyɛ the same thing borɔfo na ɔmo de di agorɔ Yes. Yeah. Oh, na ni nyina no to give the president peace. On the way aya na mra no me kura de ma make we nyina ye. Said the yes ya structure emra no. Emma ebi mu nyo mu way out. Ba bia de o hihye on se mra ne ye ne ye hihye ye copy. E bia de o copy ye no. No good intent to back the ode ye no. Ba ye de ne ye copy ne ye misuse. And then the area babia o etino so be a politician ne ba hey yankano ko chi na want to phone call papa e so ja akra no meanwhile the akra ne ye o deserve the ekoso no e wo se ye chi no e wo se ja no emra ne sesen anu ti na mo bi ka so nim nipa me ye o ya me free nipa so mesi because we say of free nipa so mesi a mo amaka no mo ye powerless. Iti ade na ono ye na onu nim se enye nti enye no oye because of say oya amefre the moment atama abeka say oya amefre unim nipa ameye no eno kra ye first statement say unim say ade na wo ye nenye eno ye first statement ade na wo fru bi menya abone me fru bi so me mede enti no oman no chaman sao tina me de no me kan say
We are two only. A match ado about nothing. Shrimfree muma one also the president's keke. Na eni and abemuno. But legend eko Daddy Lumba. Oh. Arawosem. Ano de Mpesa me kan kwara mpo. Yeah, baby abefa bia. I think say eni menim bibi eko so ana Lumba nka ho. Akoko obon a Lumba wo. Obi didi a Lumba wo. Obi ye adwuma Lumba wo. Everything, radio, TV, social media, like penyimfo se udupon kese atutu. Enye easy. Achama some dem ya me se me monitor no ma. Ati sa manfo ka ana Lumba ya celebrate ni ye na Lumba ti ase na o se celebrate no owu ye baby abefa bia pese mo bo no nwum afi na mba celebrate Lumba e wa bra owu ye. Chama Lumba was celebrated before his death. And Lumba now nim se Ghana for celebrating. It is ansem na me ho sa sha ase ba. Oko TikTok na ya celebrate Lumba and owu ye and afi na mobo no nyum. Lumba na onim se Ghana for celebrating Ghana for don. Ghana for bu. De sese de mani nyina ye de manansa no. Enti ono anu nyum. Ana me fa asem refiri. O se de Ghana for si domi. Se ba se nko bi nwuma mi mpo a akamenye obi amana ewu ama me na ewu ye nwuma. Se ta ma obi kasa asem ni opese o kire o se. Onim so wa adofo ankasa. Na yen celebrate enough a obi betime ewu ama wo. Aye hye wutirim a wo kasa asem. So onim se na Ghana for don. Ghana for hwa no. Ghana for soso no so. Na asem wo ya me na the whole Ghana me can first. And me make reference me can o Pure FM. Am any argument say bisi Lumba enye dialector na o usual ko a big sin Michael Jackson. Lumba because of dialect. Abrofo ne ntene nwom na se. Enu nti na Lumba ti se de no oti no. Na nka Lumba ye ka anka oni Bob Marley mu ne rubber shoulders. Ko oni Michael Jackson mu ne rubber shoulders. But because of say na asem na wo ka no Chifo ni Ghana for ni bimpo ntiase has much more abrofo. But Lumba one artist Chama Lumba ye bibia bi. Na de pa amanfo nim ni kese ni se unim se Lumba to nyom ma Black Stars. Ata se adwuma na si. To ye party a obebo Lumba nyom. Ye bobo a ebebo Lumba nyom. Ye ebebo Lumba nyom. Ye di odo a ebebo Lumba nyom. Opese okoja wo ge a obebo Lumba nyom. Person you feel that man so abebo Lumba nyom obonyo man kra obonyo ma politicians obonyame nyom or your all round musician oye bibia bi. Michael Jackson was 10 albums, Lumba was 34 albums. Ni nyina nso nsem a imudu Lumba o sha ase so no fura mponsa Pa Thomas mototo to nyom no legend Pa Thomas na America no. Ono mo ye collaborations bi ne Borax mo ye collaborations ni nya na Lumba ato ne nyom awi. Eti no di pakese e na wa film. Ba samri no taban asem pa me be rezi ne se empese ye kan se Lumba ye be no e. Lumba ye. What's your be no e? Yes, me busa se wo hu ne se Lumba ye nke enya no e. I say one person man state burial. Yes. One person man state burial. Anna Metiase. I think say
say or a musician or a celebrity, but or a national asset. or a national asset, but on your toa ebusua na decide. Abusia, yeah. Enti ne na ebusua ebe decide no say okay, so mine so person man state bury ayefo aso. Ba say mpo mine person mu ye no mo mfo aso a, mine ntimi nyomo hwe. Okay. Because not on serve in any public you be say or a minister or a Office. president or a say there be. Yeah. No or any business or a businessman or a musician. Mm. And you know, say no, it lies on Nabusia, na yere ne man in Nabusia for no na omo betimi decide say okay, this is how we want to do it. And I say or can't was say any say into sanity. But I say o man panyina be mo say okay. And I say aban si ebe ma no state barrier na ye gitum a fine. Ye ntum so a ti. Enti ni nyina e wo abusua ne say but Me kra de na me ka venue. venue na wo kan sanka emfa na ye ombe no eyi anya nka je say bia On say aje so mkwan na time bia. afram plains ona so On say time bia na say celebrity bi ana obi a wo din Ghana most of times e buta na kra. But said the lumba e asantema de hye. Na said the lumba si asanteman e me asante kasa. Tu wiase nyina. Lumba modern mo animonyam kese na ka asantefo. yeah Chama kan person kan kase for the first time lumba ye o sen ke no kumase. emfa And me plead ka opemso mpo de na no batum. Se we de me de hye. Emre kumase because chama kumase fo ni me yiye. and am say ombe Inti no bi way si wo. ewe Oh, venu na woka. Lumba ye de sports stadium me bit makoyo. stadium de hoso Oh yes. tina me say But afram plains no ona asase yantam and down. number ye But say ye ka say ba me nya sure say omenya ba bia ye no yeah. because I also mo planning na ye ni onim say lewan yesu So was ba onyum bia e ma abonti. dabi Eh, sa me ga say ntia. omo de na yi no akwahye second na ono no e premier no movie no Lumba 1 week. enti na ni bra bre no se o mpese o mo sa ama ne boka bi ada no omo ye ne sa enti no na social media He's na also ni taking bra bre advantage. no Edding. ana medium de make an say on lewen ensesa ne date no So yes because on timi ne lumba entwe Lumba dear. enti no onsesa ne date no emfa nko na nim ne lucky ne say mre da so wom kakra be 5 days bi 6 days bi wom ontwe na onto nko animu kakra because okasa tenchine atwa be ya anhwa anoma kora onya Lumba dear na asem kan din wo krom ya. lumba de Lumba dear. kwame me na ada na morning show yombe news lumba politics lumba Bibia. sports lumba entertainment Bibia. lumba antenna mu nyina lumba dia bi Bibia. drive time lumba Bibia. enti no Bibia. the best thing abetimi aye ne say e was say movie no or the or twe e de nanim because on fa ne say bibie nipa bi ogbo nukoto dwom na ato anka movie no nka me sure say obe movie e dia anka on premiere enti no Okay. I believe say openiye dia na sa ne $500,000 sika no pese eso ba mfa so dia ene on sesa date no
aha on date no na be bo no amu enye sa se de kwa me nkrofo edi ya wo mma o de ombekọ lumba ho because honom no honom be free show or kra be the rough because all the stars musicians ni nyina all the stars ono ankasa movie for no do na ekoho ade be hale na wo kanintia make us a good advice ne say sa kwaye ne say de ye ebony and atamos de ni bia na live stations ne dia and forget it. Wow. Yes. Say ade na live on TV. It is a venue chrono. Nipa na ntimi anko bia oba monitor from home. Yes. Oba monitor cause Saturday ni say amount for ye pa and it was like national bibi baby abedu bia say ye lumba yi o. E bia abedu bia and ye kwaye ewo hilltop side on baby. Me kron refi se kromwasi o se o baby ko kromwasi o na ne baby atonsuo me ne boys obi obewura obi a mama lumba ntina me ba yo mama lumba chese ho yes obi obewura obi a se lumba ntina oba obi obewura bia lumba ntina oba oye yi etino a good advice na odema eye daddy na odema eye lewen concerning daddy lumba ho ensensem ya be na minim se lumba de chama ye ka se ye kana asema ade bechi aji so je bi wo yeah I just say why be there I just say ye disi ya ye be sha pemra foforo na ye de aka na ho yes etino abusua aha ene na eji dwumadie no ebisi ye ba eye Central Market phase 2 ena afinso no ye hwe ketia na edum ne ntwi aso so said the normal AC call decongestion exercise on be wa ha and the current state of baby be decongestion exercise and said the normal AC call and in same bebre and the babro so what champion chairman can family so Kwame Mario da for free be share subscribe na like bye bye. Yes, Simon Mwakwa Basronko di pa Cove TV Ghana so. Wo Cove TV Ghana so no. Ye bota ye ni yenju mediate tiripa ne se. Ye beboa ma mpuntu nyuma akwaso ye wano wo Ghana ha se. Ne senti no. Ye free wo pepa mutu ye hugu montene suko kucha mpuntu nyuma ahodo a. Ye koso wo Ghana ha bebia. Se ye akwan foforo na aban no ye. Hospitals, airport, interchange, school, market, stadium ne ni ai keka ho nyina. Ye ni ye ntim nwanwaso wo kohoko kucha se ne dwumade ni sifa ko. Na afein so akwan ne miai wodo a atete apansam so no ye kotwa se ne be ya ebetwe aban no agenesi so na wakwakoye wonom e wo ho ne nso mwa dwumadie foforo a ye sign di no wo Cove TV Ghana so ne say ye interview Ghana fo e wa abrochi ananse wo man yi mu a watumi edi yi atumpon wa abrabo na watumi a kyerkyere ye nkwampa wodo a yenso ye betumi afaso anya sika ne de ahya business asay enti mema wo rain fi say wo be subscribe to ye YouTube channel ye Cove TV Ghana na wemia notification bell ne so se ne be ya wo see yen videos are dropping in mu ba ko kra